tia ba obehwe no majo ma bodwe ise ku ha no mu di nko asrem na ye fe he na nso wo don sa wura ni kotokoma ka presse ebi mmo ka presse me hu ni a abadwuse no aya momo ene abemu afefefe ye ko asuo kwa kama fefefe hu na bodje hu nanim a sesi ankasa asase ye nyina ye shekot na nso adwie wo ye tim pa de ti se nyankopon obosoro bo asase twedi ankpon kwame wono pe no nim obi atim asem wo hwa abrantia no ho fe pa watimi edi sansem woni ya ano the taxi driver bia wo fa ne fa afi asuoko sanko de ne ko central region na nkomodi die ma no ena wo kire ne se wono ankasa o ye herbalist wo sanso eye generalist na chiso yi ne nkrata o de ye edro ne generalist card ni o de kire eye taxi driver na te taxi driver no wa genedi no mo kodu ba bia o se fa me fa kodu ba bia o se fa me fa no mo du kwan ne finfin ba bi no wokohwe abrantia na bodwe fefefe na ni Mr. Innocent watwetuo afinachi e de ache taxi driver iso fa okaki bra ene be ma ni be ma taxi driver so wo kakra na bra yi se tie abodje sefo na nkaso omo ntanwa omo mo wa ne susua ni o wa kakra nso na fu se dotwo asem nko a na chese taxi driver ne pepre so sa abrantia twituo na nim se paya sabre taxi driver ndie ayare chef anase hospital kolebu hospital for chese nani no ye hwe enye we fra nani sanso na abemu abodwo se kama wono so ye de na nasem ekwa abem ye jeli no eye 30 years in prison a okoye adwumade because ne waye no ano de de me enkohwe mfoni a ekoso ho brasese a edu ba bia se eduabo ye ni ma se ya se bonsam ya wa usu ye ni bi eti ye nkwa na ye ntoa ensam no eso amane bo ekire mu se abrantie bi ya wono waso ano de oye herbalist kire se enuro na oye na sabre de ne aba beto dwane se sabrantie no edituo ankasa akronebo asama si ya kire se sobo eda abrantie no so no eho ensam nyina no ye nua ousu asante Shadrach ena edi ekire kwame ma ha na boye nkomo na twa me da say Sarah me no ka say the abrantie wanya mfie aduonu nan eye mankesim magistrate court ana say circuit court a say onkonkoda afiase eye mfinchia makomako aduasa ntina che say obefiri mo beba no na wanya mfinchia aduonum nan eye 54 years na ni nyina ne say abrantie ekire mu a wono eye obi a oye nsem training abrekro na so osanso eye duntini a wotete nduro ene wo yare na oba obetimi ama ho atosisi a eno ena chese ode ne nam eye esikmodo bin brakwa empotem honom na aye prosecutor na obo kwadu ewo court ekire mu a abrantie etu kwan ekọ eye asuoko ewo Eastern region honom a wo sign na chidi aba esikmodo bin brakwa mensi mu ena ofa taxi driver bi wo se wonfa nemra ebra mo ba no nkomo bubo mo wo ka numu ana o ka chenzo mekura me ni eye TV station we na ye adwuma ehwa ana ahya ase ne oyiyi ne gadget branded gadget a echese ampa wo ye adwuma ewo eye sa TV station no eti eno nam so ema driver ni ana one ne nam no ebenya gidie ewo numu so yensem training dia enya nya dia obetimi aye me boni bia na abra kakra ema mo aba bedru eye asuoko ana se esikmodo bin brakwa mensim honom no ena o kire se baabi a efre honom se brema jamra omma ne mfa honom na omfa ne nkonkohu ne maame afi aka kro moko a o se da bi san wachi na afa me ko asuoko kwan ne so na me ko hwa de wo honom ekwan so omkodu honom ehwa ye din ape ena abrantie etwe tuo edisi driver ni so eji ni sika eji ni mobile phone so ekuta no ena no achi no oje kaki a ekuta driver ni na ebra driver ni ye se one ne pepre so no ena odi tuo no e de board driver ni nanimu ame no ka sei woda Kolebu teaching hospital woje ayarehwe e wo hono mo a mo kire se nani no eyade a afura kra enti eno mu ebra kwadubofo boss kwadu ni nyina awieye ena eye jaja woti edwom he ana Veronique Abna Prada so kire se ensem a ya biabo wi wogitum ana se wo bibi kan ho ena branche no ebu kotodwe wo court dem hono mo a o ka kire court ne se ensem mo kan nyina woni hu asem bia kan waje ne mfum so e de atum enam so e makwadu bako aye de ball no eno ena chese jaja oti adwom ahya se ene won konkoda afiase mfinhia makomako aduasa na owie a
wetumi asua bibi ewom ye ne aposifo no edi nkomo no mo kire mu a kwadu a mo de ball no enye circuit court enye high court de ense omo amfa attempted murder anka ho nti afi no mo prepare sa docket no de akọ attorney general ho no mo nti eno nso ekosi wie no mo ye no musu nhwehwe mu wie a eno nso ho asotwen ebetimi aba nti we Kwame miana wasewate ewiase ankasa no asem mpe nipa na ankasa ene pe ne ho asem yenua Shadrack Kwame owusu asante na ma ne bodo no na Sarah Penzo so wa feel pa me so ma fe no wa feel se me ai I feel se me Sarah na no krakra ne say na pese ba ko efie mienu amene ye ati pese ba ko a wo boy efie mienu emene kwa that me asante da so si jaso da so si jaso ya no so pe no enti so president so aba Linda there ne wo munya chiachia ye pretty child munya eche munya so right na ye ko ye nim kwantwa na meso makra